Ya som pipe Okuma radio okapemai any Ghana fonyina yetie Egranche ni paneshe Eradi asomdwe nka mu nyina onuadofo a wotie me onipa asetene mu nsem edoso ebi ya nije na ebi eyareho ne eye nije no ye kaide nanso ne nkai ne kakra bi na ne yareho no ene yentina che na etode bi a edinya ema neoma yehwese betun ya no mpuni yentumi nye ne saaye mu no ena Okoman radio 97.1 edu jumedi ya tudin Anidaso Bere ederebrel fi joda kusi fidan anopa biara finonum ekusi emranonum abapawon sima edunum yenga yebedi sa jumedi mu chiame eneme osofo John Kwachi miniminu osofo Nathaniel Kingsley Entsie mesrese ya so leti sa jumedi onyankopon nam so ebema ho yenkunu defo onyankopon nhyira amen Ya som pipe Okuma radio okapemai any Ghana fonyina yetie Kwasuana kwasu Onyamibe Kwasuana kwasu Egranche ni paneshe Nanzara chiche die finyame nchen Jie die nsu ni kweti kwan Ni na ni nyame asem Tusufa utu ni pasuwe Onipa mo wansu ya rigitwe bi Nansu ya ti kwa mudiye Anidaso omubia Okuma radio Nkuni mashansu dianso nento wasye Enti onyamibe Eya shehunde Efise obira yonku Nunti fa Yesu yonku Fawa kwa sheho wamsa Nono ano beye Kwasuana kwasu Onyamibe Yeti kwemwi Anidaso nyansaye Kwasuana kwasu Onyamibe Yeti kwemwi Anidaso omobia Kwasuana kwasu Onyamibe Yeti kwemwi Anidaso nyansaye Kwasuana kwasu Onyamibe Yeti kwemwi Anidaso omobia Keep on keeping on Anope so yedintia ofi twedi ampon ho ebro anope onyankopon so de enkan yeda erade ase se anope erade amayen dafoforo na yehyiemu ewo onyankopon anim kai se eyi eye Anidaso Bere ena anope erade amayen ho kwan se ye ne wo enhyiemu Odofo na Mikael se anope mini aberema na ado ena yeri di dwumadi ho chiame yem papa John Kwashi etwa no ho kakra yeje erade di se nyame yadoma ochina oni en beba betua so yema o erade adom ene asomdwe eni wachi yema wakwaba eba anopei Okoman 97.1 FM yekai wo se opese uhu Okoman opese oni Okoman didwuma opese oni Okoman edidwa opihwe Okoman a ewo Berima Chum hine Memorial House Akufu Road Amanfo opposite Parliament Sport
Akropong Ekriapem Yama Akwaba. Keep on keeping on. Keep on going, keep it on. Anopay Jumedi So long as Eric Oso There is hope Ewo for social media platforms Ahuni Nina keep it on. Oko Facebook Okumai Radio 97.1 Oko YouTube Okumai Radio 97.1 Twitter at Okumai 971 at Okumai 971 Instagram at Okumai 971 Enche ye kuso eri ye dwuma na ye bebue kwan na opese wo frɛ opese u ma contribution bi ana ubisa o request for prayer bi a hotline a ye be use 0270 191 971 ana 0551 667755 erade onka yen ho ye de erade ase min se bre kra no mesre minua berima na yetie short way na wabo onye abompai. yeah, think when we Anidaso Nyansaye. Kosuana kosu. Onyamibe. Yeah, think when we Anidaso Omobia. Kosuana kosu. The best friend anado na Anidaso Nyansaye. your best friend anado na wedi enim na ya bompai. Kosuana kosu, kosu, kosu. Ooh, yeah, yeah. Keep on keeping. Se fiada mani huswama anka kwasiada sore suni ho eni wanyamwa eni ambakose no eyana eni naso nanso kitwa nyamensa unu yesi kesia mbosa meshwaso eti kosuana kosu nendira so homuya fiada mani huswama anka kwasiada sore suni ho eni wanyamwa eni ambakose no yana eninyina so na sukitwa nyamensa uno eyemposi kesi abonsam dia chekwa enti kosuana kosu nira so homubia kosuana kosu Onyamibe. isayati kwami Anidaso Nyansaye. kosuana kosu Onyamibe. isayati kwami Anidaso Omobia. Keep on keeping on. Keep on keeping on. Keep on keeping, keep on going, keep it on. so long as we live. There is hope for everyone. Keep on. Keep on keeping on. Keep on. Keep on keeping on. Keep on keeping, keep on going, keep it on. So long as we live. There is hope for everyone. Pasua, pasu. Onyamibe. Yeti kwewi. Anidaso Nyansaye. Kosu, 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 kosu. Onyamibe. Yeti kwewi, yeah. Anidaso Omobia. Onyamibe. Anidaso Nyansaye. Onyamibe. Akropong Radio. Anidaso Omobia.
yɛda awurade ase abusuafo yɛtua so na yɛma nana ado abɔmpae mmerɛ a yɛtwa adwumadi so. Onyamitumfo anɔpa yi woma yɛda wase ipagyaw yɛn kra yɛn honhom yɛn nipadua nyinaa hyɛ wo nsa sɛ dwumadi mu di hene na w'ani onyam na adi obi biara otie baabi biara otie fi baabi biara ɔhwɛ fi Facebook baabi biara Twitter baabi biara Awurade yɛsrɛ sɛ kɔsa nipa ko ne mmoa anɔpa yi nso kyerɛ wo tumi anɔpa yi nso ma wo nsa so na ade nyinaa nhyɛ w'ani onyam adom ne nti amen. Abusuafo anɔpa yi yɛda awurade ase so ɔnam ne tumi so ɔde yɛn atan aba ɛnɛ da yi Anidaso Bere ɛna ugusuritie ɛwɔ 97.1 Ɔkoman FM. Anɔpa yi yɛka yɛn ho yɛfi ase joda na yɛreka sɛ Onyankopɔn enim adwenkɔdwe yɛn ho sɛ ɔbɛma yɛn awie pa ɛne anidaso. Yɛka yɛn ho sɛ Brunada nso yɛtoa so ɛka sɛ yɛde yɛn adwene nyinaa to Awurade so a ɔbɛma yɛn asomdwoe a ɛnni awie. Na yɛte ase sɛ yɛwɔ the right mind, the sober mind, the sound mind. Na yɛde yɛn ho to Awurade so a ɔma yɛn adwene ɛsipi ɛwɔ nipa nyinaa mu. Ɛnura yɛbɔ mpaeɛ ɛsrɛ Awurade na yɛte yɛn ho ase sɛ yɛn ne honam ne mogya na anya Awurade adom ɔde nnɛda yi akyɛ yɛn. Yɛma atiefo nyinaa asomdwoe ɛnka mo. Amen. Sɛ yɛn maame baako a otie pa Mama Comfort Krofa ɛne abusuafo a ɛnura mo frɛ nyinaa Onyankopɔn ɔnhyira mo. Amen. Wobɛfrɛ abusuafo afrɛ wo nuanom afrɛ adɔfo sɛ ɛbere no aso Anidaso Bere no ɛso momma yɛn mmom na yɛmfa yɛn ho hyɛ twɛdi ampɔnsa ɛbere a yɛrefi nnɛda yi ase. Abusuafo na asɛm a yɛbɛkan ɛnɛ asɛm a yɛbɛgyina so ɛnɛ asɛm a yɛbɛgyina so de atia fotusɛm ɛgyina so abɔ mpae ɛyɛ Job ti dunan titemason. We will take reading from Job chapter 7, Job chapter 14 verse 7. Job chapter 14 verse 7. Mema minua berima nanado akan amaye. Hiob homano ti dunan titemason. Bible say na duampo anidaso wɔ hɔ ma no sɛ wotwa a ɛbɛsan afifi na ne nubaa remmɔ no Awurade asɛm ni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ebusuafo anɔpa yi unkura nhyɛsɛm ɛne yɛde abrɛ wo no anɔpa yi anidaso asɛm ɛne yɛde abrɛ wo na nea mebusɛm ɛreka anɔpa yi ɛne sɛ dua empo ɛwɔ anidaso. Job nea ɔretwe adwene akɔ so sɛ dua wɔ anidaso sɛ yɛtwa na ɛbɛfefɛw. Ɛno ɛna anɔpa yi me ne wo ba bɛbooboo ho na mabisa sɛ wo situation no ɛte dɛn so ɛyɛ dua a yɛtwa so anaa dɛn na akɔ so a ɛyɛ ayɛ sɛ ɛrekɔ fam dɛn na akɔ so w'asetena mu anɔpa yi wasɔre wayɛ boso wayɛ basa kakra dɛn na ɛrekɔ so nea Job reka kyerɛ yɛn sɛ ɔno deɛ ohun sika bebree ohun ɔyaw bebree danso anidaso a onyae sɛ dua po yɛtwa na ɔfefɛw no ampa ɔfefɛwe ɔsan sɔre biom. Yes. Nti sɛnea wo so wode ne ti biaa ɛnɛ no wakɔ fam but Awurade bɛkasa Yes. wobɛsia pagya bio anidaso bere mu Awurade ɔma wɔ anidaso anɔpa yi. Amen. Nana asɛm yi emu yɛ dɛ asɛm yi emu yɛ hyew asɛm yi ɛyɛ nika na mɛpɛ sɛ ansana mede adwenkyerɛ kakra a mewɔ ɛwɔ ho nkunkun mu bɛma no wɔ bibi kakra bi a wɔbɛka afa ho na yɛntua so. Papa mpacho me da se. Papa mi je di sɛ ɛyɛ ni jesɛm. Ohwɛ Hiob
ti dunna nchichemu esong na eye enije sem kese pa esan se wo kan Hiob no nyina na se wo komu wo domu asukwa ohu se na oyo berema na nyame dom no na bribi baya na chese enkoye enti sa bri ye nsem na oka dia hye ne hunkran na wanya nidaso bio ewe Awurade mu se enei na achia na emuye ye mofra no dwom bi wo ho a metai ka pa o se ama ketwa kutu awiem dada orisu na ya kesi ama sorry ama proprowatarim ama twahu ama kofa wadanfo nti ansa na ama be sorry afiawia no mu ansa na ama be propronatarim no ontumi ntwa ne ho enkofa na adamfo bi a adamfo no ye ka kosi so na adamfo no ni Kristo nti tibia bia obi wo mu anopai na otie yen ni oti akasa free baby biara ohye na oti na onam oyaw bi mu ne aye hye ne nkuran wo mu ni se onpropro na atare mu on woso wo haw ne ngu na ontumrika mefa Awurade Yesu Kristo adamfo na anidaso wo no mu esane se duampo wo anidaso se wo twa ne so a obesan afifi na wo onipa da seni Awurade bo se ni su ne seso anopai Awurade reka kire me ne wo se anidaso no ewonimu nti ye ba ne nchen a ye benya anidaso na tibia bia ye wo mu no obemma ne nsaso na enyunyam hye abemu amen ebusuafo nana ado ena wamawo nkranhye anopai ebusuafo mebusemasem a okan a esi eyisoso ene so say there is hope mebusem ti aduonu abisa nchichem du wotwe no ono so kan di si Job di so say there is hope for the future of the righteous. The expectation of the righteous will never be cut off. Otrinini anidaso no eren yirada. Na wo hwe Job asem a ye kan du 9 chichemason ya o se duampo wanidaso se wo twa na ebe fefew. Me ne wo enkom kakra ne nhwe ye ka se uri twadua a anidaso e wo ho ne se dua no ne nkwa fare bae no untu ye se wutwadua a untu na se ye eti se eya nintini wo asasim na ne tap root ne fibrous root egusu wo asasi ne mo ne de utwa no so oha obese afifi oha esan se nia ede nkwa ma no no eda so tiaso odofo eno ne yere ka chewa no pese nia oma nkwa no onwu ye otiase yes nia nkwa woni mu na wo de wo ho ato no so no obeso wo mu amen se Awurade tiase na nadom etiase a eye den a ebe chia se den a ebe sia sikwan so biom mofra no suban be ye niama bi atetewa na so Awurade be sia atwe ho aba me ma me bi adanse odi o se mabofra ya so eden na ne de ni haw nyina ne se abofra no oboneta so a emo na so Nyankopɔn de ne saka abofra no ene se abofra na tumi adan abeye sofo a ma menka odi ka de hye Awurade anuonyam na ne haw nyina ne me ma me ba ko so haw nyina ne se Awurade maware anka cheme baba ku bi cheme ma benu bi na me nso mentumi empija won na adwuma me yi metumi ehu se daachi bi medija bibi ama mechi ne haw nyina ne no nanso Onyankopɔn a no de ne ho ato no so no na eya akoye se ofa yafunu na asenko dua no efifi ni yatwa so nanso Onyankopɔn kesi mi Awurade a wogde ho atome so nti mekire mitumi o wasetena mu inhiranka Awurade se osan fa furu biom na Awurade ye nadom owo nta awafre Roda and Rahel Onyankopɔn onye wadom amen ebusafo anopani ayeka o se senior wo situation ni tibia eyedua yatwa so a ebesen afefew se adwuma no na niama bi enkoso yiye na anopai wori ha ya yaretwa adwa koso se eyedua yatwa so ebesen afefew
Nia yetwa so bia wo wasetem anopa yi Awurade asɛm ne sɛ dua mpo wɔ anidaso sɛ yetwa so a obesia fefewa anopa yi nya anidaso wɔ Kristo mu. Amen. Anopa yi nya anidaso wɔ Kristo mu. Anopa yi nya anidaso wɔ Kristo mu. Hallelujah. Amen. Sisi ohu emra yebebɔ mpai kakra na enche yebue kasa free no wo adwirichi bi wo nkunsi bi a wobetumi ene yen ache ewa afidi so ye kai wo se hotline 0270 191 971 0270 191 971 0551 66 7755. Yabe show enim kwan Erade oma wenida so anopay. Akropong Radio. And check na yɛtwe adwene akɔso sɛ yɛbɛwura mpaebɔ mu na anɔpɛ de wɔabisade wode wo hawa to Awurade anim wasɛ Awurade sɛ Awurade ma me nsan fefew bio ma me nsan pagya bio ma me nsan sɔre bio ɛwɔ ahoɔden mu ɛwɔ Yesu din mu. Ye bompaye anope na wade Awurade ase se senior situation ni tibia Awurade a ofefel ne ma Awurade otonsu egu ne ma so na nura uhu nsu a etoi sa na dua anidaso ne osi se onyati nsu nkan kuto dia emfa ho ne ahyewa kudu obesia afefe bio anope de Awurade ase se Awurade de anope achew ordinary day achew ye won kwan di ne wade ye won kwan di Awurade aso de Awurade ase anope bia obia de Awurade ase asede nyina ye wodia ayi nyina ye wodia ye da wase de Awurade ase ye nkoma mu ye nkremu eda wase anope nso Awurade ye da wase ye da wase danase anope ye da wase ora ye da wase ye da wase so na Yesu Kristo dimu ye da wase ye da wase danase anope so ye ye okese Yesu Kristo dimu ye ye okese anope so o ma ye ye okese bio ye ye okese sane se wo so na wo enwuye wo chen wo nyina Kristo bedi nkunima ma wo so na wo chen wo nyina ye da wase ye da wase Awurade ayemani da so ora ye da wase o ye da wase ayeyin onokafo no Awurade ye da wase ese wo nkuto nti ye da wase ne wa yama ye nti ye da wase ye koda se awufo na wasen nyan ye bio enu ti ye da wase ora ye da wase Yesu Kristo dimu ye da wase Kristo ye kron ye okese ye da wase nyame tumfo ye da wase ye kesio etishrau odofo ba bia obi abompai sa no pay Awurade wa mamani da so anope wa mamani da so koso bompai thank you oh God for this hope words we thank you oh God for this encouraging words Awurade ye da wase inconscience I was praying. Eradi da wase woso. Da wase woso o Yesu Kristo dimu. Se impodua wani da so se. Da Eradi ase. Wo twane so obesan afi bio. Nshira. Obesan afi bio. Eradi da wase. Obemu apie wo nshira mu. Yesu Kristo dimu. Koso ada Eradi ase. Yesu Kristo dimu. Se ya brabo no erenka hosa. Ode ahoden dom yen. Erenka hosa ne mo mpeja obeba so.
Nemom Erade Anidaso besan abamu bio Yesu Kristo dimu yeda wase tumi rano pe wo ma yeda wase odofo a utie yeda wase ko Yesu Kristo dimu Baby biara obi wo era yeda wase set biano enka hosa set biano erenka hosa nemom wo de foforo ye bi be ba Yesu Kristo era yeda wase o foforo ye nti yeda wase Kristo be din kunim different kanti yeda wase era de wabasanti yeda wase. Yes, Lord, we thank you for that victory banner. We thank you for that victorious banner, oh God. We bless you in Jesus' name. We salute your supremacy this morning. We bless your holy name this morning. In the name of Jesus. In the name of Jesus, we are grateful, oh God. We are grateful, oh God. Yedawase, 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 yedawase. Namitumfo yedawase. Ayeyi kawudin anopɛ nso ɛne onyam kawudin anopɛ nso sɛ wama yɛhu w'anu onyam sa wɔ Yesu Kristo din. Anope wutie Anidaso Bere ewo Okumai 97.1 Erade onhyira se odi wafiri ato ha na ye kai wo se dwumadi ewo Facebook live Okumai Radio 97.1 YouTube Okumai Radio 97.1 Twitter and Instagram at Okumai 971 ye kai wo se ope Okumai Radio baby ewa Berima Chum Hene Memorial House, Ewo Ekufu Road, Amanfo, opposite Parliament Spot, Akropong, Ekwapem. Erade nka ho, erade anope onsi senado momao. Enche yebebuye kasafrin atumu na upese ubisa semi ubo contribution bi anope upese yene ubompaya yebuye kwan ato ho na yedisa dwumadi no erade onhyira. Ne yatwa adwena kwaso se senia etibia anope erade omesraw. Amen. Senia etibia anope erade ombehuntomo. Yes, Lord. Anope erade onkaiwo. Yes, Lord. Anope erade nsama wonfife bio. Yesu dimu. Erade nsama aponsa mie bio. Yesu dimu. Ya eseme ne ho a yensa anka no onyame oye inamu hyewura no osan hyeme ne wanem. Yesu dimu. Osan enhyen ya nemu anope. Jesus. Na omanadom enye kese emao. Yes, Lord. Omanadom enye kese emao. Yes, Lord. Yenuabea Ophelia asantoa apiaje erade nhyira se anope okan ye ho. Yes. Osofo John Kwashi erade nhyira se okan ye ho. I'm watching live and I'm praying with you, of course. We kunya ya na yetimu no erade nhyira se ochina nyame yadma ba be kan ye ho na ya share erade anunyam. Akosua esantoa Linda o say my from the depth of my heart I worship your name. Jesus. Change my situation and make a way for me, Lord. Erade onhyira akosua erade mu yekwan ma wo ewo Yesu din mu. Amen. Ewo Yesu din. Bismarck Mante, say it is well with my soul this morning. God bless you all. Amen. Bismarck nyame onhyira. Ebusafo yekau say erade onkan ho anopai na onomo. Erade onsisi na adom emma wo. Anidaso wo ho ma wo anopai. Pakwesi ajay o say papa God bless you pakwesi nyame nhyira wo pa ya fa so achia manager
manager Mr. Bafo Erade enye okese yechia woni abusuafo nyina no pay so. Praise ye the Lord. Praise the Ewe Radimu anope ye ka se nya Anidaso Radimu senior etibia nya Anidaso ewe Radimu. Praise ye the Lord, because he is good and his mercies shall endure. Because he is good and his mercies shall endure. Everybody praise the Lord. Lift your voice when we say, Okuma Radio. praise ye the Lord. Yeah. Anope we Anidaso enihi den na worehwe kwan ewe Radimu anope Erade onka ho. Anope Erade onsiesie o. Felix Selong Besemed o say because he lives. You because he lives. Erade onka me ne ho anope Erade ensan Kenya yembiom. Onsan Kenya mbio onsan mo ahoden Erade nsiesie o. Yare bompai ama awarefu nyina anope yare bompai mere bompai na yakai awarefo obi bia na aware bonefo na sori woso osefo na sori woso so betete okunu ne oyiri ntem anope yedi kan empire yedi kan abone mere yeri bompai mepese uyo warefo unua bi aware wo sister bi aware unua berima bi aka na asem akyerew oha bi odi famu na nsen ebusuafo ginamu ma no emra yeri bompai se Kristo ema ne nsa so Oma nia ewu aware ne hu bia ensan fifie bio na Erade nhwie ni nhire nsu engu ne ma aware so na onsan ma awarefo aware ensan nyina anopa yi se Erade onkai ne ma ewo Yesu di ye bompai onyame tumfo anopai ye da wase wa wo hihya ware na wo hihya se twa se obelmeja neja ne na ho no ne obia ekoye huna baako Erade society oman kuro dinaso nyina eyefie yere bompai anopai se Erade ye jai awarefu nyina ahyewonsa anopai ye peja awarefu nyina abowanim anopai ensohwe ohaw amani bia obonefo na sore se ode betete wo ma aware anopai yegina Yesu wudim ye piani nyina to agu ewo Yesu dim Kristo yegina odim ebompa ye twitwa bonsam hihye biara mu ewo Yesu dim Erade awarefu biara Erade obonefo no asore se obeka nwahye betete won abre nwase atena nwani je sode yegina Yesu Kristo dim etwa san hihye ni mu ewo Yesu dim anopai Erade atiefo won abusuafo won nuanom won adofo won namfo no ma Erade won aware bibi esiso na eri esiniti ase se Kristo asema okane se Anidaso wo ho madua yetwa na adope yeji ahoden foforo ato aware yi so se okunu ahoden oyere ahoden odo ensan kenyam bio na wunhyira enye kese wa aware nyina so se yesikasem se ye awosem se ye adwumasem adope ye bompai se Kristo ma won kronkron enkasa ewo ma aware mu yede wase se obedi nkunim ewo Yesu din mu amen. Nanado wa bompai fa businessmen adwumayefo nyina especially won away adwuma banks financial institution fa won nyina share adensa Nanado okamafo odimafo nyankopon umuna bibiya ewie peye yes Lord Erade anopai ye pejaw adwumahoro nyina eba wanim yes Lord
ɛsiane sɛ wode nea ɛnni hɔ mpo wotumi frɛ ma ne ba awurade nea ne adwuma so ɛrekɔ fam nea pressure bi da n'adwuma so awurade yɛsrɛ wotumi sɛ ɛnnɛ di wɔ hɔ wɔ yesu kristo din mu nea epiepia adwuma kɔ ɔsɛe mu nea epiepia adwuma kɔ animguase mu ɛna nɔpɛ yi wɔ yesu kristo din mu yɛgyina ne nyinaa awurade businessman bi businesswoman bi mmɔdwoa bi a wɔyɛ awurade yɛsrɛ sɛ hyɛ ho anuonyam wɔ mu awurade yɛsrɛ sɛ ma wabasa so wɔ so wɔ yesu kristo din mu awurade nea wabɔ tirimu po bi sɛ mekɔ akɔyɛ na ɛde ka abrɛ no awurade nea ɔde ka bi rekɔ wo ba bi adwuma mu ɛna nɔpɛ wɔ yesu kristo din mu yɛnam wotumi no so ɛpia to nkyɛn yɛnam wotumi no so ɛka wɔn anotom wɔn a ɛka ɔkasa bɔne gu wɔn adwuma so wɔn a ɛhyehyɛ bɔne gu wɔn adwuma so ɛna nɔpɛ yɛgyina owu sɔre mu tumi no so awurade ɛtwiw fa so yɛtwiw fa so yɛhyɛ sɛ nea wakɔ ɔta bɔne bi so nea wakɔ afɔremuka bɔne bi so na wakɔ gye tumi sɛ mede kɔ adwuma no mu akɔsɛe mede kɔ adwuma no mu akɔbɔ ka ɛna nɔpɛ yi wɔ yesu kristo din mu yɛgyina wo dɔba kristo mogya a tumi wɔ mu no so ɛka ne nyinaa hyɛ yɛka ne nyinaa hyɛ awurade anidaso mmra wo ba bi adwuma mu bio awurade customers mmra wo ba bi adwuma mu bio wɔ yesu kristo din mu wohan mpue ma wɔn bio wohan mpue wɔ adwuma so bio nea ayɛ ka nea ayɛ nsanakyi nea ayɛ nimguase ɛna nɔpɛ ne nyinaa yɛka sɛ ɛmmerɛ wiei ɛmmerɛ wiei ɛmmerɛ wiei wɔ yesu kristo din mu yɛda wase ɛsiane sɛ wode wo nsɛm biribi nsɛe yɛde ne nyinaa ɛhyɛ wo nsa sɛ di hene ɛwɔ adwuma so di hene ɛwɔ business biara so na anuonyam hyɛ no ɛnka wo din adom no nti amen For the Lord is good, praise the Lord. Lift your voice. na yɛkae wo sɛ nnora yɛn papa baako de adesrɛde to yɛn anim sɛ yɛmmɔ mpae ma mmɔfra yɛmmɔ mpae ma mmerante ne mmabaa mmabun na awurade yɛ wɔn adom na nnepa ne suban pa ne asetena pa a ɛsɛ sɛ wɔsɔ mu na daakye wɔkura ɔman mu wɔyɛ nea ɛboro so no atumi aba mu yɛwɔ anidaso wɔ awurade mu sɛ nea awurade bɛyɛ wɔ yɛn mma ne yɛn nuanom so no ɛbɛboro so ɛbɛkyɛn so onyame bɛhyɛ ne ho anuonyam pa a generation a awurade adom bɛdɔɔso ama wɔn no awurade bɛsa bɛyɛ kɛse wɔ wɔn so yɛrebɔ mpae ɛde mmɔfra mmerante ne mmabaa nyinaa ahyɛ awurade nsa anɔpa yi nso yɛasrɛ awurade sɛ awurade ɔnkae wɔn anɔpa yi awurade ɔnhu wɔn mmɔbɔ sɛ ɔbaa ɛre wɔ suban bi ɔwɔ tebea bi mu w'ani nye ho a mɛmpa aba meyi ne to kyene kɔ so ara w'ani da so sɛ awurade bɛyɛ ɛbere mepɛ sɛ baabi a wo biara wopagya wo nsa de kyerɛ w'afiri no na me ne wobɔ mpae na ɛmmerɛ a mede bɔ mpae bɔ wo bani din sɛ awurade fa nsa ka abofra yi fa nsa fa kofi manu fa nsa ka kwakuo wusu fa nsa ka no ma me na awurade ma w'adom ɛntɔ no so yɛwɔ adi na yɛmmɔ mpae yɛrebɔ mpae owura yesu tumi nyina awura ne wo awurade wasɛm ɛkyerɛ yɛn sɛ onipa ba no amba gye sɛ ɔba abɛhwehwɛ no wabɛgye ne ayera kristo a wobae sɛ woba abɛhwehwɛ wabɛgye wɔn a ayera woba abɛhwehwɛ abɛgye wɔn a wɔda mpokyerɛ mu wobae sɛ wobɛma anifrafra ahu ade wobae sɛ nea ɔda afiase wobɛyi no afi hɔ yɛrebɔ mpae anɔpɛ tumi biara a ama ne nsa so ɛwɔ mmɔfra so ama ne nsa so ɛwɔ mmayewa so ama ne nsa so wɔ mmarimaa so ahohom biara asɔre ɛwɔ mmɔfra yi so sɛ ɛbɛsɛ wɔn sɛ ɛbɛhwete wɔn sɛ ɛbɛpia wɔn afifie
sɛ de asesa bra bɛto wɔn so anɔpɛ yɛgyina yesu dim yɛtwa mu anɔpɛ yɛgyina yesu dim yɛtwa mu awurade yɛrebɔ mpae sɛ obi biara oritie yɛn na ne ba bi asoɔden ne ba bi nam suban bi mu ne ba bi nam tibia bi ma ɛyɛ asefem ɛha wadwene anɔpɛ kristo saafo yi nyinaa nyame a w'ani hu wɔn nyinaa wɔn nsa ɛntɔ mmɔfra yi nyinaa so ɛwɔ yesu dim mu awurade wɔn nsa ɛntɔ mmɔfra yi nyinaa so wɔn nsa ɛntɔ mmɔfra yi nyinaa so wɔn nsa ɛntɔ mmerante yi so wɔn nsa ɛntɔ mmayewa yi so wɔn nsa ɛntɔ mmarima yi so wɔn nsa ɛntɔ mmɔfra yi so awurade yɛsrɛ wo sɛ nkunimdi ɛntɔ ɔma yi so yɛbɔ mpa yɛasrɛ wo sɛ wotumi ɛnyɛ kɛse w'adom ɛnyɛ kɛse w'anuonyam ɛnyɛ kɛse adansedi ɛnkɔma yɛn adansedi ɛnkɔma wo ma adansedi ɛnkɔma abusua a awurade anɔpɛ wɔretie yɛn baabi bia yɛnnua bi nam yɛnnua barima bi nam yɛnnua bia bi nam a awurade ɛde ne kɔ sɛyɛ mu awurade ma wo han no ntɔ no so sɛnea naano wohyia Saul ɛwɔ Damascus kwan so no ma ɛnsi wo ma yie na wo ma ɛhu anuonyam ɛwɔ Yesu Kristo din mu yɛde wase sɛ ɔbɛma yɛn adanse Yesu Kristo din mu amen. Sɛ wopɛ sɛ wofrɛ na yɛne wo bɔmpae wopɛ sɛ wofrɛ ɛkyerɛ w'adwene ɛwɔ anɔpɛ yi nyamesɛm a yɛde brɛ wo ho kae sɛ yɛkan fi Job chapter 14 verse 7 wopɛ sɛ wofrɛ hotline ɛyɛ 0551 66 7755 0551 66 7755 and also 0270 191 971 0270 191 971 Tigo line and Airtel Ukra MTN at 0551 667755 Fre na o adwinchire bia watumi akyerɛ pɛsɛ yɛ ne wobɔ mpae nso a yɛ ne wabɔ mpae. So yɛma wakɔ aba ɛba ɔkuman 97.1 mpa sɛ ɔkasɛ fii na wodin dedɛn mada awurade asomdwe ɛnka wo awurade nhyira wo sɛ wafrɛ ma wo radio no nkɔ fam kakra wo volume no radio no volume no ɛnkɔ fam kakra ma yɛn nyame nhyira afei tua so Papa me yare. You follow Quran. I did this family. And I said the same part now. Okay. And then many days she said, "Get us to go with us all day." Let me say that they were what looking after. Yare how me. You are just not about fire, man. Mother Gina Sonia Mompai. Ono kwafo no awurade wo bai sɛ yebenya ayaresa wo kan ɛwɔ Luke chapter 4:18 sɛ nea ɔda mpukyire mu no wobɛsensan no nea yare de na to afiase no wobɛma ne fa hodi Kristo Yesu yegyina odin mu ɛsoma wahoɔden ɛsoma wayaresa akɔmɔda so ɛwɔ adukrom awurade a wahoɔden borade nyinaa so awurade wayaresa ɛntɔ mɔda so Yesu Kristo odin mu ɛne ɛbɔ mpae de mɔda ahyɛ wo nsa fa wo nsa to ne kra so sɛ awurade wo remayan ate asese ampa wobɛma dua asan fefɛw di a awurade mɔda nkwa ɛwɔ wo nsam to bibi ntumi mfa yare ntwa ne nkwa so enti gyina Yesu Kristo din mu anɔpɛ sɛ owu sɔre mu tumi ɛmfa yaresa ɛnto mɔda so mɔda nyame ahoɔden ɛntɔ wo so sesi a onyame ahoɔden ɛntɔ wo so sesi a onyame ahoɔden ɛntɔ wo so sesi a onyame ahoɔden ɛntɔ wo so sesi a awurade ahoɔden ɛntɔ wo so sesi a Kristo mfa ne nsa nka wo anɔpɛ yi ɛwɔ Yesu Kristo din mu
Amen. Amen. Ayaka say obe to me afre 0551 667755. Yes, I wa foforo mpacho udin any baby afre fi Okuma 97.1 and our free. Yes, I'm coolly. Let the poor enjoy. You are welcome. It's really Kofodia. Yamisha Mini Abema. Hunemu Papa. Amen. Eradisha so. Umpire Obon Century now in Yahua. Uncle Ponkan, the Semper Bomma Lady Donna, and my Semper Bomma Minana Kuli family. No job in continue about 492 watching. Semper Bomma. Nyametia se Erade Insha se wore Semper Bo Nanado fa Yenu Abema Kuli Esheradinsa. And in a year and in my ebusia. Erade Ekosu Pijao Yen Papa and in a year ebusia Eshawunsa. Erade yesrese enije a ewie peye. Emre busuya yiso. Yesu demo. Erade koforidia kromo baby biara owo ote. Erade yesuma we nije ko. Ewo Yesu demo. Yesuma we nije eko ofidie no. In the name of Jesus Christ. Erade yesrese ubosu pa betogu na asase so. In the name of Jesus. Erade yesrese ubosu pa betogu na adwuma so. Yes Lord. Erade ni ode ne nsa beka enye nhira. We Yesu demo. Erade se wanya gidi wo wo munkua de. Erade yenim se obekɔ ne moa. Yesu demo. Erade peja wo nsa. Yesu demo. Na wo han ento abusua so. Yesu demo. Nia ekana ebeka no no Erade yesrese twitwaje won. Yesu demo. Twitwaje won baby biara bibi hye Erade yesrese ofra wonye ne so. Yesu demo. Obisa onya. Yesu demo. Oboma emuye. Yesu demo. Na ewia yakese eye wabasa no adwuma ni bini. Yeda wase adom ni nti. Amen. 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 Yema wakwa Bible Okuma 97.1 Pachok free fin na within the day. Oforuwa Erade asumje nkan. Erade tiase minu abia Erade tiase why Erade tiase ye mompai Erade tumfo ye de yenu abia oforiwa ehye wonsa Erade a wo hye ohun anunyam ewo wo masetenemu emra wo sufrɛ wo wo si yensu frɛ ohia de mo bagi yenso anopai ye bompai se nia eto oforiwa nsem a na afiato nia eto ne nsema na ahwete nia eto nsema na ayira Yesu ye bompai se hwie wa hoden agu oforiwa nsem se ne odan ne ka ne otete no ede how edinachi se wo be ya nanso ye men kokan igina Yesu dim esiw ne nhihye anokwan wo Yesu dim Yesu nhihye bia anokwan wo Yesu dim se Erade afi anidaso yimu Erade mo ofori wa anidaso Erade anidaso yimu mo ofori wa anidaso yesre wa dom asre wa dom atu ofori wa so se Erade won nhira ento ofori wa so ofori wa ni adanse kese se wo Erade ubedi nkunim yebɔ mpa sɛ mani gidi enyina wo Kristo so na nkoso nantew enhye wanunyam ewo Yesu din mu amen. Hamido papa ya nyamishira won so na ye twa adwuna koso sɛ enche kura na ye sign out ye wo simaki to bi na che sɛ ye bre na so dwumadi eye Anidaso Bere. You were another caller. Hello, Major Asumje nkan wo. Yan kan so papa. Yo. Na mu nyina chi. Ye je so ye ja. Yo. Ne da ma ti bi. Na pa cho ka se fin fa. Major. Ka se mo so wo fra me kwesi. Ya mi shira papa kwesi a o fi kwa mo so. Ano pay. Program na mo ye mo start fi to da no. Ya mi shira papa. Asumi program bibiri. E de radiasi.
so kakra me ka kyerɛ mu ne sɛ nyame nhyira mo papa nhyira papa kwesi ɔma mo ahoɔden ɔma mo nyansa ne adwene amen na mokɔ so ara momfa nkyerɛkyerɛ yɛn saa yɛmfa mu aba yɛnso yɛmfa ntompom wɔ yɛn ase amen na mehyira nyame nhyira wo ɔpɛhini nyame nka wo ho nso yɛtia akɔ amɔsofo nyinaa monkɔ so nti ɔkoman 97.1 awurade ma wɔ anidaso nnɛ nso wo ne abusuafo nyinaa amen bye Nana Papa nyame nhyira wo anɔpɛ yi amen nhyira wo nso yɛde awurade ase another caller yɛmbrɛ no so nanso yɛbɛserɛ yɛo another caller yɛma wakɔ abaeba ɔkoma 97.1 baabi a wokasɛ fi ɛnka wo nso yɛnuabea yɛda mo ase paa na nhyira na menya mo kɛse bɛ a na nka nyɛ nda so aka no fiti Monday ni wama menya nda so yɛde awurade ase yɛda sɛ nyame nhyira ɔmfa mo nyɛ n'akyi nti na ɔma mo nya n'eye mfa mmerɛ atom nka mo nyinaa amen nyame nhyira wo nso yɛnuabea Charity Sintim from UK otie yɛn ɛwɔ hɔ awurade nhyira wo Charity ɛne abusuafo nyinaa Ophelia Santo Apriegye Felix yɛn papa sɔfo John Kwashi yenua berma pa kwesi agye Bismarck Mante awurade nhyira mu nyinaa mu a mu ne yɛn edi dwumadi baabi a wo bi a ɔte yɛn ka bi a yɛkɛsɛ nyame nhyira wo nana bompa efeti fu hyɛ awurade nsa ansana yɛwie awurade yɛkɔ so pagya wo din yɛkɔ so pagya wo ɛwɔ ofidua biara mu ɛnɛ anɔpɛ yi awurade yɛrekɔ yɛn nnwuma so wo a woyɛ ɔkyɛ so nyame na wokyɛ na ɛso obi biara so awurade baabi biara wo baabi tie fi yes lord nea wɔhwɛ fi yes lord awurade yɛsrɛ sɛ kyɛ na ɛnso wɔn so yes lord kyɛ na ɛnso wɔn so yes lord wɔ Yesu Kristo din mu awurade pressure bia ɛda obi so sɛ ɛda obi aware so sɛ ɛda obi mma tetew so sɛ ɛda obi adwuma so awurade yɛsrɛ sɛ wabasa mpagyaw wabasa mpagyaw na anidaso mmerɛ bio awurade nea ne gyidi mpo ahinhim nea tebea bia ma ne gyidi hinhim anɔpɛ yi awurade esane sɛ wowia bɛbɔ nti awurade anidaso mmra awurade sɛ owia bi bɔ a ɛmfa anidaso mmra awurade oforiso busumi mu element bia ɛwɔ mu ne yɛbɛsi wɔ mu bia awurade yɛsrɛ sɛ ɛnyɛ neadeɛ anigye ɛnyɛ neadeɛ anidaso ɛde nkuranhyɛ bɛbrɛ wo baabi wɔ Yesu Kristo din mu awurade wɔn ɛbɛtena afiri mu wɔn ɛdrive wɔn kasa wɔn afiri awurade yɛn kwantempɔn so yɛpagyaw ne nyinaa hyɛ wo nsa okuapema mu Eastern region Ghana Africa and the world at large awurade di hene awurade di hene awurade di hene na wo nsa ɛnyɛ kɛse wɔ Yesu Kristo din mu amen the radiase say erade nam na adomo so edi yen edudumadi ye the radiase ebusunya nyame ya adoma ochina yebesan anywhere hia Anidaso Bere okumai 97.1 kai say nonum pepepepepe na wafrefre ebusunya yina yehia yakan nyame mani ye akire erade nhyira mu a ene ye ne mu hia ni na mekayo say yen technician DJ Ziggy B and yen vibes dinner wealthy dinner unse ukra vibes nso ampa erade enhyira mu nyina DJ Vibes and Ziggy B onyame nhyira mu yen executive producer Mr. Bafo ene okuman adwumayɛfo nyina erade nka mu nyina ho yesre erade asundwa ma mu nyina yebesia hia ochina nyame yadoma bye bye.
Okuma Radio. Hey, station radio man Kenya. Okuma Radio. Nippon 1.